Commission Salam say Monday ni Thursday Nyankopon ma ye bie heaven gate na the tour. Monday ye bie gate na the tour, heaven gate no aljanna gate no paradise gate ye bie the tour. Ye bie the tour Monday ni Thursday na Nyankopon ba be di dwumadi ye bi. Tie dwumadi ye ben Nyankopon ba be di wo sa abre no mu. Dwumadi ye benya. Wo be say wutie won. Yo. Sa abre no mu no Nyankopon e de bonifache e de ba be ma no nkoa. What the boniface ba ma no nkoa. Enti Nyankopon Commission Salam say sa abre no mu fa yughfaru li kulli abdi. Nyankopon de obia bone de che no akoa biara Nyankopon de ne bone de che no wo ye Christian no wo ye busumsum no wo ye wiase dio Commission say abdi li kulli akoa biara Nyankopon de sa akwa ne bone e ba be che no sa abre no na wonim ye won nkofo tubo ho a Nyankopon fom bone mfa nche sa nkofo no e hwanfo a ejidi for yebesere mu se mo mayemboa Islamic Awareness Foundation wamudwumedi a wamudi edibo Islam onpeso munya Islamic TV station ni Islamic Hospital na ni yetetete sa yebesere kakra bi enso a fe support wo mu na yeso da kadjaria